Odofo mi chia wo Awurade Yesu Kristo din mu. Misra ose fa wo break akra femme. Na nanso me no ni Awurade asem ho nkomo. Ansa na yebefira sie. Eni de ni ahobrasie mu. Ma yemre ya akoma se na ye mompaye. Emfa ye ho nhye otwedi ampon Nyankopon ensta. Osoro ni asase bofura ye da wase yi wa ye kanfo din. Ya wonam wadom ni homobro peace wa yamaye. Eye wadom ni utumi so na ma ye da so tinkwan. Ye da wase se bremu. Ohonhom da so wo ye mu. Ne mogedi ye mu afrisane. Asedan ye ye wodia. Ya base ye betie wasem ni yesua wasem. Yesro na ade ye mfom so ne emra ato nyina afie na ade akyei. Yesro no wate ye ho afidie ntene nyina. Ibebie wasem no. Wona mo honhom so ne twroyi. Nti yesra wo se fa honhom konkon so. Na afi kasa kyere ye. Ma yenti wo no kwasem na se. Wo hye ye mbo se no kure honhom no nya ba obekyere ye kwa akonokure ni nyina mu. Yesro ebrele ni ye. Ye yadom se be ya yebehu wasem mu nokure. Yetum di ye ho atoso. Yesua na yetie nso boa yen. Yentumi ni ho adanse. Boa yen ni Awurade na yentena asem yi mu. Yemo yembra ewu mu. Yentutu ya na mo mu. Na wada wo mu. Wuyi wo ho adia. Na wadom no ho obu peace wagye. Yempa eboni ya disredi. Yebisa wo ani adom pi. Ye na Awurade ni agye nkwa. Jesus Christ din mu nti. Amen. Mini adofo. Ene da yinso. Onyankopon ada Roma. Adesua ye fira ase a atifi asem no ka kire yense. Here I stand. Martin Luther kan ye no. Eno ana ye to aso ne ne. Me di atifi asem no bi ka ho. Eno nti atifi asem no se. Here I stand. Be faithful until death. Die bigina nie. Di nokura kodru owuo mu. Se di nokura kodru owuo mu yi no. Eye Awurade Yesu Kristo no kan ye. Okan no wo Revelation chapter 2 verses 10. Eye asemu a ye na Awurade ne ya agye nkwa Yesu Kristo ade ma na chidifo nyina se ye ne nokura kodru owuo mu na obema ye nkwa botere. Odofo Sedie Martin Luther kan ye no. Sedie na Awurade Yesu Kristo de ma ye nyina no. Eye nsemu a ekoma me, ne koma wo nso. Efiri bra Awurade Yesu Kristo wu achi. Ena wotamfo bonsam nam etumfo binom so. Etan Yesu achi difui. Efiri se na ye nkomhya ne twase ni nyina ba mu saa. Oshase wo Nero Ebraso AD 64 ena wota agidifo yi saa ekum won saa Paul kan ho asem yebeba ni nyina so nansa na no eni mimmie Awurade asem enko Hebrews chapter 10 verses 32. Hebrews chapter 10 verses 32. Na yentie Awurade ye Nyankopon asem. Onyame na no honhom so ma Paul Troy. Otwero no se na monkai se akane na munya han no mummia amani hunu okun bebre mu amane. Monkai Paul di tu agidifo a na wo hunu amane wo sabre no. Sabre na wo tan ni tan koso dindindin. Nero ebreso no. Paul di afutuo ma won. Na futuo ya asan akoma me no mi enu nso. Paul say, monkai se kanina munya han no. Muhu no kure fa Yesu Kristo a
woye yen kwamafo no woye ya agye nkwa no woye yen ntam gyinafo no a mugidi ye no mummia amoni ehun wo kun bebre mu amane nti monkai ni nyina wo kan tetetre no ka ho a wo se ebi ne se monam ahohora ne ahohia so ayo adwasode ebi nso ne se moye wona wo yo mo saa no mfefefo wona no o mamu huna mane no wona no o mamu nya saa amane hunu ni nyina no na wo mo ye mo yonko no edi ene ye ka wasem no odofo yewo ewiase a usu bedi no kranko a na wapa no kran ho ntoma wunya somdue afoforo betan sa usu bedi no kranko to dia enti bible ka say wona opeso di nyamso mpatena sin nyina no obetan wo eyasem trodo ye no kre Awurade Yesu Kristo ka kire yen se wonua beyi wonua ma enti se Paul ka na ha se wona wo yo mo saa no ye mayonkofo no mo a na ye no kra kinye bi ene efri ye na Awurade Yesu Kristo wo achi no ena Satan enam atumfo so epese otu Kristo soma sekra Paul di ho adanse it was 2 Thessalonians chapter 2 which are see free verses 2 Thessalonians me pacho yanko kinkan 2 Thessalonians chapter 2 free verses 5 no kon Paul kan ho asem 2 Thessalonians chapter 2 verses 5 Odo Awurade asem say monkai se me wo mo nchen no me kam yenu mo ana na afei de esi kwan no munim se obeyi no adi ni birim na amrato ahintasem no anya le ye adwuma nanso gise woyi de odaso si kwan no efri entamo ansa enu ansa na obeyi de oni mra biala no adie de Awurade di nanum home bekuno na odi ne ba no pue ebeyi no hokra Awurade asem odofo Paul say emnato ahintasem na hyase ye adwuma enti Paul breso no na wotan ni tan a wodi tan ye da Awurade Yesu Kristo chidifo no na kuso ye adwuma eno na media ye di ho adanse ye say eno na Yesu ya no say eno na ye ka no say Nero Roman tomfo Nero ena share sa wotan ni tan yase wo say agidifo no sa wo kum won sa ena Paul wudi ho adanse ye emna to ani ntasem na hyase ye adwuma enti Paul no mbreso na sa wo wotan ni tan ya wo de ta Christopher yi na eguso ye adwuma na so Paul say Jise wo yi de odaso si kwan no efi ntamu ansa enu ansa na obeyi de woni mmra no ebiala na die de woni mmra no obeyi na die odofo efi Nero ebreso no wo say ginifo isa na ye Satan botaye so wo bemma Awurade Yesu Kristo asem pa na ye kwa enti wo kuma ginifo no sa na sedan ka nyame se empedudu a wo ku sa adwuma yefo yi no empedudu na da adwuma no so koso empedudu a wo kuma adwuma yefo no empedudu na adwuma no koso obi bebi sase ase ye nsen empedudu a wona wo di adanse wona wo beji asempa no
ye kum wo no empedodo na na Awurade ma asempa no nso koso enti saa Roma tumfo yi ehwe ye hu se de ye biala no kwa na asempa no koso enti ye be ye den Satan esisa ni tirimupo osisa ni tactics osisa okwan ya opeso ofaso enti edi abiem na woye de woye ya ne se yakum wona na se Awurade asempa no da so koso dia ene moma yankoi na yanko wura wo mu moma yankoi na yeni akasa so mfa ye ho nkose yensu ya bagi han na di enti nyawanwa Paul sa kan biem ewo 2 Thessalonians wa no Ushasi free chapter 2 na wo bo agidifo no kokko na wo kai wo mu no ushasi free verses 3 na and 4 na say na wo kan wo say mumma obiala na ada mu bibiala fan efiri se eremma gise wo waye obawaye na abansa na wayi nipa a woni mira na di osaye eba no a wo solima ono hoso edi tia de wo frɛ no Onyankopɔn ana wo som nyina na ono ala ekotire Nyankopɔn aso dem edi ne ho kyerɛ sɛ oni Onyankopɔn odofo tie samu na tie ni ye na hye no nso ya duru wiase abakosem bi mu a ye mututu na asia beji Yesu Kristo di ye di ano kasi ya beji Yesu Kristo di nanso enwuma na wo hye yense wo si yense si yesi ye dona yeni na hyede so ne de eno de ye di ato nchen de nimlo ye bia de nilo pamcho de nilo ye bia na ensi aga no Constantine enso ba beto aso wo hu se do ma ye bia de entumi mre Christopher na se no Constantine de ho bewura Christosum mu efri AD 311 ekosi AD 337 no Constantine na nkasa bai se onu so be yo Christo ni waje Yesu Kristo bi waje ni wo na tum waje ni solie na tum enti oba so be yo Kristo ni obe yo Kristo ni no wan to na boso nsam na anwu na ho ni som no wan to anwu enunti no ofa kwan biela so di be wura Kristo so mo no wode di eye na ho ni nsam no ni na boso nsam no edi be wura Kristo so mo no wode bedani ahonia wode dia wode Yesu din to so no wode Yesu din to so dia wode Yesu maame mele to so no wode to so afa dia ka no wode asomafo de din to so afra ni saint ahodo nanso na ni nyina no wase odofo tie ni ye enti se Bible ka se onu ala ma no hoso wode no ho bewura Kristosum mu onu akotena Nyankopɔn aso da mu a enye se wode no ho akotena Juda Jerusalem aso da mu na woka na emom asekire ne se ode no ho bewura Kristosum mu so no so yo Kristo ni oji Yesu Kristo di oji Yesu Kristo ewuo ni di oji ne soli ni di na yemisi ye ho se di ake asimbisa di akanso odofo we nam so ma Kristofo bebre ye wadwen se oh dia no wo ha ye dia no wo se ye si na obe Kristo ni na wagidi dia ade na ye nyina ye bom baako ebi no mu elo wa won standard compromise to won gidi no to twene
na wona waka se wobekoso agina won gidie mu no de okoso tan wo ene mi bisa wo wonso standard awurade di amaye no enya bia wo lowa no anasa wo da so gina wo mu die mu dwene ho. Martin Luther say, "Here I stand." Awurade Yesu Kristo ka kire yen say, "Be faithful unto death." Die wugina no, die bi gina nie, di no kure kosi wo wuo mu. Asempisa no say, "Enya bia no die ye gina no, ye hwe so ye be gina ma Awurade, ni ye di no kure akoduru wo wuo mu, anasa ye ye no den odofo." Efiri bra Constantine bewura Kristo summo abakosa mu kire se wosisa bibi biala na eye na bosum sam ne na nneoma no beye Kristo kwan so nanso yemisi ye ho se wosebo kasa obesisa ne honam a na koma no nso odofo Bible asidanka Awurade say die bekoso biala ne Bible di ho adanse na watwa to wa mame na omiye no wana one person will be lower one standard na da bia obepa no kora no ho ntoma no otan wo nyina wo say dudu na enti sa Hebrew fo ngoma no edi adanse wo Hebrews chapter 11 Ephesians 35 no kona no edi kosi 39 no wodi mu adanse wasei dodo na washi dodo na ebinom wo ho a wo hede kunwan ni mmerekire edwa saa moa yi honam edi kata nipa no ho edi wo ma jata o growa to pre nanso wo ma mpa won gidie ene de odofo mi bisa wo ye won sem se da yanim ye won sem se ya yanso ye ba be face na sen na wo gidie titie enye bia wo di no kra koduru owuo mu na menso me sra Awurade so ma me ni no kra koduru owuo mu dwene ho na bisa wo yeti wiase bi mu a onipa wo hu no kra sa wo beka wo kan no kra wo yi no kra no ho aten a wo bedane tamfo ebi na Awurade Yesu Kristo ka kire Judas so what can Matthew chapter 26 Bible say ebi na Awurade Yesu Kristo Matthew 26 every verses 9 no come Mary Magdalene achedie pa ewuhwenhwem a wodi besra Yesu Kristo a Judas na wo criticize no Awurade Yesu Kristo ka kire ne say aden na mo ha wo ba no munyai no waye me ho adwuma pa ehiafo wo mo nchen da bia na mo betumi aye won ye bere bia la mo pe na medie muni me da esan se Awurade Yesu Kristo Judas kwadu bo na wo bo wo Mary Magdalene achede pa no so wasaya mu hwehwam no kwa eko betumi aton no de aye ehiafo adoye a Yesu Kristo ampinfo na wo kan animu nti no na wo tene no nti no John say, "Okay, can John there? John Castle, John chapter 12, verses 5 and 6. Econo. John say, "Na say Judas say Juna hiafo. Now so na wa your kromfo. Ne sika na eba won chen wo wie sika no. Enti na nya hiafo ho na wodwene. Ebla Awurade Yesu Kristo e kan nanim no. Bible say, "Ofiri kwa na okọ asofo mpanyimfo no nchen." Adia na mudi be mame na mayi saa o be me ya mamo odofo ebiri biala nipa sitene mu no obi be di no kura so obe yi aten no oba beda na otamfo eno nti Judas enim kan Awurade Yesu Kristo kan no an sine nitirim ofa ho koton ni wura
Sapepe na tie Martin Luther no bedani a Christopher dodo na wo gina no kure no so obeka no kure no wo nyina wo tan wo ewieye Ewurade isimi Ewurade isi wonu a wo so wutia me se yenni no kure nkoduru wo wuo mu na obema ye nkwabotire enye bia no sen na wo nso wo fasem wo di no kure mi di no kure akoduru wo wuo mu na ye nyankwabotre Ewurade di ahye ye mbona me mpa ebo ne se Ewurade nye yadom Ewurade moa yen efiri se okun eda yanim ne ye pawo ye behia Ewurade moa me no moa wons ne yeni no kure na so yi no ho odi ona nadom pii so ade onhyira me na wonhyira Yesu din mu nti amen.